ẹdì afi kumasi asantokotoko koch afi nù koch masuwa kunadu ẹnso aswẹ yẹ owura nù ẹnso ebusá nsẹmú mi wọ hɔ aa nsẹmú mi wọ busá no yẹ ni sɛ wọ ne ghana football association o so wɔ ne ɛyɛ kumasi asantokotoko yɛ owura mi nà afi ya de details nù ɛnso ɛtì mi about abiria ɛnso ɛwọ baabi a awo bi'a sanṣu nà ɔn sɛ ɛnura yɛdutuma ni sɛ imc the inter management committee of kumasi asantokotoko ɛn ni koch masuwa kunadu ɛɛkọ akusia nà afi wọ́n akatri kootu masuwaokunadu sɛ onyuzi number of players bi for the twenty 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 one season ɛnohu nsɛmbɛnni firi obanyi na yɛrɛ di diatoms no ɛnso ɛti ɛdi ama mo sanso ɛna akarasɔfo kasɔɛ ɔmo strike a fe na abɛɛdinago tɛtɛ ɛnse amanfo ɛka nsɛm bi ɛdi fa players wɔmo kɔ aburokye kɔsi akan na afɔmusanba oman mo ha ebi si akan amanfo ɛka nsɛm bi ɛdi fa ɔmo ho na san sam no ama awura no ɛnso ɛti mu aduayie paa yɛrɛ bi wuram na nso ɛte mu ɛda baasa nso na wɔn fɛrɛ sɛnky kɔ kópa mu asɔsɔ yɛn so ebi wura hɔ n'afɛ wɔn no nso nsɛm yi a yɛde akɔtɔ to yɛn da no yɛn te mu nso ama wɔn so wohunde wi yɛn no ma esi kɔ ɛno ade yɛde to wɔn anim sɛ inside yɛn bi ato.

football assisation ɛnso kòòhyia yɛ ɛnso akɔgyia tum ɛyɛ covid 19 relief fund no the way a uh, wɔn mi sifo akyama clabs no ɛno nso yɛ yeah, de ho nsɛnnsɛn mu ɛnso ɛde bɛɛ bɛrɛ mu ska clabs no ɛnso yɛ nyanu de weyɛ wɔn mi sifo akyi ɛsoka nyinaa yɛ de ɛɛbra mu ɛnso ɛwɔ dwuma de ne so and Bremu, and so ɛyɛ new twitter channel aa. Uh, deɛ bɛka so n subscribe to the channel no notification biawa ne so sɛrebia videos ahodaɛba no wɔ so wobɛnya biahyɛ no wɔho de wi a noma ɛnso sicɔɔ wɔ ghana yɛn footballnom ayɛde ɛtomanim ɛnso wɔ dwumadeɛ no so and quikly no yɛnworaa nsɛm no afii yɛmfa nsɛm ɛwɔhɔ no mfantuma anim deɛ yɛ tati ɛda fi kumase asante kɔtɔkɔ asoe wɔn mo coach ɛfɛn coach ma so ɛkuna do ɛnura afta sɛ ɔne di imc inter management committee ɛn ekɔ hyɛn nantea yɛ tenn sɛ mpanimfoɔ di ato na nim sɛ afi ana sɛ 2020 2021 season no ɛsɛ oyi so 28 players pɛ na afɔtin de wɔn mo nso di dwuma ɛnna kumase asante kɔtɔkɔ yɛ ne ba nam so ama wɔn ati wɔn ti wɔn ka yie ne ba nam so ama wɔn ati ma so ama wɔn ati ma hyɛ players ni y ayetumi akɔ ye ɛyɛdama football club kumase asante kɔtɔkɔnti ɛno nso ne nsɛm a mpanimfoɔ ɛde ato mmasewa akonnadoa anim a yasɔ tibia yɛrima yahwɛfoɔ ɛnso atuma ihu dewi a nneɛma ɛnso ɛsi kɔ ɛnonam nso ma players bi a yasi bɛɛ players enum ɛɛkɔ nwɔtwi bi ahwɛ awon a wɔn nso wɔn atema kan ne so wɔn nso ɛba abɛfiri club enum akɔ ɛno nso ne nsɛm a efiri ɔbaa yɛde ɛɛt meeting kɔɔso ɛwɔ ghana football association asoe ɛsukul mɛmbɛs no ɛnso ɛtumi kure di ɔmoo nkɔmɔ no ɛnkyɛn ayɛtɛ na ɛsɛ dɛɛ ɛsɛ proposed date a anwea aná ghana football no ɛnso ɛtumi akɔ hyɛaseɛ n'ano ɛnna upiem ɛnso ɛwɔ twɛrɛ n'aaa south africa timi ɛfu na super sports united ɔmoo ɛnso ɛɛyɛ training na bifo ɔsɛ ɔmoo yɛ training na ɔmoo bɛ resume training no anaasɛ players no � tɛbɔn mɛta gan ni bi ɛtwerɛtwerɛ mo ɛnso m'bɔn ma so saa nso na ɔmo fungeeti bɔɔl sa ɔmo ba bɛ yuusi no ɛna piliɛs no nso soosal distansi no ɛnso ɛɛyii ɛdwuma ɛnso ɔhɔnɔm di fiidiyo no ɛnso ɛde bɛtɛ ɔtɔɛ raasinɛ no ɛna koochi ma nso akuna do afta si ɛtete sɛ de ɛsɛ propos date sɛ gaana futbol de bɛ ti mi nso ɛretɛ ne baaakino anaasɛ gaana fut

memisami memimimi gidiye sɛ e bi a ne ghana football association you na know, o so, busɔn mu sɛ are we ready sɛ ye eh? be timi um, nso uh, timi ama football atima return back and some people too feel sɛ ɔne kò ma sɛ asɛn ní kɔtɔbɔ bɛyɛ because ɛnyɛ.

kɔɛsitin na kóòtù masuwa kunu adu ka no ààbí rẹdi si ebi tuma ma fúdbɔ ɛnso tuma rìtẹɛnì ɛnso ɛwɔ kúròmù ha ɛnso so merɛ ɛnnenkira biara na ebi tì n inso àkyerɛ ninsin ní ɛn sɛm a efiri kóòtù masuwa kunu adu ɛsɛ hɔ bá yi di ɛyɛ tuma nim ɛnso ɛwɔ júmọdì nìí yẹn ntúwa so nfà mfir abrante fri abé dina gò tètè hásò fú striker no nso wọ́n di sembia tuju a o tẹrimu sẹ amambo kekan sẹ pilẹ̀sì ni wọ́n kọ́ amunani kò si akan n'afɛmọ́sán retain' ba nso bɛ si akan wɔ ghana premier league ni mu amambo bìbire di yi sɛ wọ́n ba wọ́n di ba nso bɛ rolandtion mọ̀ kɛri afta sɛ ɔmọ kɔla n'omɔ ahyara anfa n'omɔ ankoyi anfa mọ̀nmọ́n ɔmọba kuruma na ma wapɛ clabz ni bi abɔ nomu da rolandtion mɔ kɛri n'afɛ ɔmọ tuma sani abegadie o sɛ abonten na

nsema kakraa efura ebea abegnago tẹtẹwọ ɛna wọn faaba ɛmba ɛrọ lankye kò kẹriya dea most of players n bebreeba ɛnso ɛba ɛdebɛrɔ lankye ɔmò kẹriya nso ɛhɔ ɛna nso na nsema w'efraini abegnago tẹtẹ ɛnso ɛde ɛtua dza yɛn nkɔ naa yɛn toɛ nsema no nso ɛnfɛn fi wura fɛ na ɔsɛ ɛkọɛkọ paama wɔn ti sɛ nooda ɛde bɛtu wɔn anim sɛ inside ɛbi amaami

ɛkɔnrongyenganga fudubɔ ho nono ɛna niwe a nbesifa <laughs> ɛnso akyerɛ covid nineteen relief fund nno ɛnso akutuuru bi a ɔhɔ aa wón yɛ premier league club a nti ayɛ ten ní sɛ omi yɛ fifteen thousand dollars sàáso na division one league club omi yɛ yɛ seven thousand dollars nna afei gaka ɛnso ɛnna two thousand dollars omi bisasɛ gaka si ka no ɛyɛ fɔ dɛnni na no ɛna nti ayɛ ten sɛ ɛyɛ fɔ operational use water sɛ ɛsɛ dɛ bi a gaka no besifa fawunsi ti na omo ɔmo two thousand dollars ɛnso ɛwɔ hɔ na sɛyi ɛnna ɔmo nso misi fa